last year mo just hene musine foforo ne to ase hene yan ka bi nchim yan ne do just hene na wo kan na waka to ase hene yini free okay that's it just hene ye hu yan se obekọ fom na pillar esisi ofom obian yan ne do ho de obian ka hwenkyere obia enti nam so ma ugidi si enka hwenkyere onye di pillar besisi ah no kure pa mi ntwan kontompo mi ntwan kontompo asasiru afọ no mu kasa nye do ho ne de sabi omonfa ye nya hwenti de ekoso be nyina yenim ama mi frɛ asasifo ne bi ana o se an de nam sa da bi o se de ne se eye no kure se omu asisi pillar no na yenti asie yie enti e ba Opemsuo ha eye 2025 eye last year e dia sanu beda Opemsuo ama mutu na nagiman ama ne ba to ase obato aso be imprensia enum na sensia kora enye koko fomo koko da ho no e be se free to ase ne nka panyi bohye esane hwidie mu bohye esane tabu mu bohye koko nko a ma yekoye no openya jima so bai ye nya na boy na akoye os asase die enkatu kro na emom no se o mosisi pira akra ma ne number na openya jima ebo pin ahemfie eno ne na nakokasa na na so obie ne pono enti bibini a de ha obi amla emeka na najima yes sebi yanko wo hinim kwa je so de si chiame so e de asem koto chiame anim ya hwe nim sebi a chiame be frɛ epempe so anye ntehwe afi edi na kakra oba mi nwe ho sa asem no ntimi ni akire biem chiame no chiame so ntimi ni asem na chi biem adai ye ntimi hu de asi ahemfie o nti o so ntimi ni asem na chi biem se si ade de akoba ne se o mu de bre esia na o mu de ko jabo se yenkuti a eho na o mu de ebeyi ekwa no na sabi o se asase ne ye wo de a enti de open na be ya yenso ye adwuma wo so koko wo so koko wo nye koko kito almost be 200 acres enye yanko da musa ko hwidiem na adwuma na ye no wo asase ne so no asase ne ye wo de sabi koko ni de nya wo de so si kuro asase no ayo no ane dia de open no ye dia enu ntu e koko opanyini wana ane na ekasa sei wana ane na ekasa so wo sei just for no say asase ne wo mu dia de omu pe enu mu beye o ye panyini ma kasa hunte why yo mate me da se me dio na de eda ho nti enu ane e bae se dia na ekoso de okoso ne se de omu ye na omu ye sesen na najuma ba ho ni nyina achi no omu se asase plot no de jase for ne se tia no mbetete wo de ukodi pa wa asase ne so enti sa ampacho na wasase wura so de asem na oka obi anka hwenkyere wo wasase wura na de na wo ka o ena me oba pedofie asase wura fo no mma asase no omu fa hwenkyere no ma friend fo so busa no sa anye nkukoko ni ebedwie eju obi akoko sa no ka che enti wonji ndi asase wurafo no sabi eburu wona pese eje asase na na se eju koko no omo ni asase wurafo kan na tena se anye no krepa oba pedofie enti ade na ade woni bra koso eju asefo so ko wasase wuraho se omo ni eju asefo enti jase hin no omo di ni si so meme kire wo se wasase wura no ana mo nsase wura nom no Monsasi ra no mo no adenti na mo no o ntena se no masumdwe buam na mom se bi jasefo no because e wo bi na ahwie bi what you say enti se bi ebru se jasefo se na asase no ye dia ye age a kokoo ne wo so no se bi o enya dia kokoo no o mo betimi akodwe di sa akwa o mo nim se mra bo ho what you say enti o mo be pe ona asase ye wo mo dia na enya o mo ase bi ebru omudi pa wa asase ne so no na asase wura no nka wonne mu nsoso ma ye den matena se eti asase wura no na wose ani bre won so na mom enye nana no mi wura wote ma asem ya se me to ase pa oba pedofie asase wura na wode asase ma wo no wono ne ni pa odi kan a
was here any brain so say be a bro no want na was na assassin free nisa enti be a compensation bi akọ amano yani ntiri na omun kan re so nche assassin enti say ye de any brain na kwade a ye nko assassin bro ne wo ja say ni no onu na ja say for assassin ja say ni na why pa na de wo de ma o maame chuwa na maame ne ko ne krachi enti ni ma no de no mo ka me frɛ na onya sem papa bi anka nkyere me ensem o mo kan nye papa na ebi ni sɛ anya me nko ame koku ne yedwie enti wo ke wasante kasa ɛno na wasa wo ti ase no enya wo nkun koku enti wo no so obehesa na ase mo no mira what ma say na sɛ yeni a omudi asase ha sɛ ye die wo mo yiye firim sana ye yi firim enye yie na mo masase wura no na wose ene wo mo tenase wo ni ayi bia capacity bia betimi de akotwe wasase ne ho manso wo ni tumi bia wo betimi de atwe asase ne ho manso ma menka no kra nkyerɛ wo isan sa wo ye padifo ukodi pa na wa asase ne so won kasa ye mo so ba kɔ han enti asɛm ba asase ne so asase wura ne di ani mu kɔka mira what mase o ba pa me na mo ye nhwɛ sa wo so wo brɛ enye kwa eno de I have to assure you that ye nhwese mfifra makote ene aheso a makote no ebeye kwa enwo wa amapam ne wo wa apam mo ne ye nhwese enye kwa ebi mpo abo atia bi mpo aka obi wo wura mu ama na topen mira what mase ene ye nhwese mo bre ebeye kwa na mo manso na amofra ase no mo ne tumi a ye twe asase ne ho manso sana pesa meka kire mo na mo asase wura ne wo wa ono na twe manso wa asase ne ho na sebi ebru wo hwe a muso mundu ba ye ebo so no muni nipa na aka age mu de ebom enti yenja nananom nana wo ni asase na ane nana akoka ni owo asase ne nkoka na de ode won nensa abeka mu mfudie de wono nso so de ye ni nyina ne wo bika me pa chote masie papa Matias Serudo so mo aka na kwa ama me kura menya botoye mu jo mira wada roma wo ho te say awade wa na wo wa fie fie na ho te say mo ye pa wada roma wo din de say e fa me kwabna da ko yo opanyini da ko free krobe so free to ase he ya wada ma won so wasem ne say asase na se wo ka no me ye maame ena de maame se me no nti maame no tu ba kumase no ko kyerem ne sase ne hye nyina nti miso manya akwadworo me hye ase don sase ni saa nti du ba bi no bi nya stroke ko se na me da dem nya stroke ni na kyiri no ma pa ba me de poma saa hye ase ye adwuma na kom se me nya duru ye ya me na no me ho to me na me tima ye kuku ni nyina ma na ba ko ni kuku kitwa afi de wande mi simi kofum mismani mi ya kaduru ne ye ti ese ko peduane ye mo skapa mi ti se de bi wo ye kuku nu na msa de ye kuku mi de enfo afi mi nkonko hwe a me bi ni mo twa kwan fa kuku mo twa kuku na gu hwe me banchi ni agu fom bodo ba nyina na msa de adwuma no ma ba ye na sa no ti ba ku pie ni ho se bla wo de minim enti susuan pa se aduane nipa die eni adwuma ma ye na ha no de yade na ye yo nhwe yi pa si abom pa fa botre na munya adwuma no na munya se mo twa aduane no togu de se aduane mo twa togu uko fi so ko di banchi uko di bode aso am kan ye ni eni obi ankasa ma eni obi atem ma obi so ani matem ani pe aduane ye de ba fi ye ba fi di be nansa mi wo fu ye adwuma na manya ko mi fa ko no a wọ́n yà ọ̀sẹ̀ mẹ́kàsá free nkae police station nkae police station dẹ̀ ọmọ ni ẹ̀ ọ̀sẹ̀ ẹ̀hún ẹ̀fọ́ kọ̀bọ̀dá dàkú náà ṣe àyìn ọ̀sẹ̀ ní wọ́n bẹ̀ kọ̀mpútà ama ẹ̀ sẹ́ ọkọ̀ tẹ́tí omu wọ̀ fún náà ṣe mẹ́ ǹtẹ̀ hɔ asẹ́ wà mí tiẹ̀ ọ̀sẹ̀ wọ́n nọ ọ̀sẹ̀ ọkọ̀ tẹ́tí náà fún ṣẹ́ ọ̀sọ̀ọ̀sọ̀ kùn náà ṣe mẹ́ náà ṣe dẹ̀ fún kùmọ̀ ṣe mẹ́ ọ̀sẹ̀ kùn wose asem kana asamne na so me mitatin sesai afido wa so wodabra na so bubu ndia na so edua body na police station ye kan dua bo ase na so police station na so de me call na police station ye kan dua bo ase mo anya na ofo man kwa himfie
na ɔde me kɔ police station wɔ so de bra na me so okay sɛ bɛbɛ me wɔ no fom kwa wa nti me ka sɛ me ba mɛba bi a mɛsa ba police station na ade asa nti sɛti bia ade kyea mɛba nti ade kyea no pɛ no mbiade na me kɔɛ nti me kɔɛ na ɔka sɛ me ntwɛn ɛbɔ naya ɔbɛba so mate na metwɛn a ɛbɔ na nto no kora ba no frɛ me na mpagya me sɛ no hu me na sɛ ndɛ ɔsɛ bra yɛnkɔ no office ti ɛkɔ office no sɛ na ɛyɛ dɛn na mekyekye no no sɛ woyɛ na sɛ ayɛ sɛ dabi ɛnyɛ ne saa ɔrɛ menkɔ ayi siade office hɔ ɛne kɔ siade office hɔ no yɛkɔ na yɛkɔtra sɛ ka no sɛ dabi asɛ wo deɛ ɛmfa nkɔ commander hɔ ɛne kɔ commander hɔ ti ɛkɔ commander ɛtra sɛ ka na baako abɛma baako asɔre ɛbɛpagya ne nsa kasa ɛnam so mpagya me nsa ɛnam so mpɔmɔkyɛ o mu sa abɛma yɛ ɔpagya ne nsa ɔbɛkasa yi mu sa sɛ mene na ko anaasɛ mu sa sɛ ɔmu ne mako mu obi anko mu so ne me nko na ɛde na mo bɛ report me sɛ ma trete mo me trete mo sɛ asɛm me kan sɛ mu kɔ fi mu kodi bɔdeɛ mu kodi banche ne bɔde bɔ yɛ no mo twa gui de me ka kyɛ mo an na me mo ko obi sa no so wonti ma nya no afi mu gyina hɔ no science de mo san kɔ share office hɔ ade a mo yɛ no mo anya ade nana yɛn famra hi nsɛm asase no di akora na ɛsɛ wo kɔ hɔ no wɔyɛ adwuma na manneɛ ansa na wɔkɔ na wo do pɛ ɛkɔ fu ma wo ko twa ne nim to gu ya wo bɛ kan ya wo so yɛn akiri sɛ papa no gina baabi no so wo tu kura no ɛna ko o hwɛ ne keto nkura yi ku mu a ne nka so yɛ nde nana nti yɛn famra hi nsɛm mo nkɔ no nkɔ no hɔ ɛne nyɛ sɛ pie ɛne bɛ sia office hɔ yɛ ba no msi dabi nana kwa amfa so wo yɛ no amfa kwam ɛna dwom ni kan ya na ja uma ebe fi afa uma ebe fi gusu mu yɛ adwuma me wo fun so prayer sa madam uku ho fun yɛ fukitwa fun su papa de kasi ebe se fun kasi na no ko su mu so mu 36 plot enti yɛ fukitwa enti sɛ fun hwi nyankopɔ nim akutwa fo wo nyina tuogu no kan me da me ni asɛm me ni asase ne yɛ na dia mo de mu twɛ meka kosoma bre with the stroke ya de pa na ni nyamba no stroke duro nti sɛ with the stroke be ayi adwuma wo ni sɛ afa adwuma na de na ba me be die no musu be biagu matete plot dia me de me ni asɛm mintim no monko ni mu ma ntwa meka tiawa na mfoma sase afa le madam meka sa no na sɛ misi me kuma fun akɔ ma ba di fo do kuku no misi me kɔ akɔ hwimochi iti kuku na sɛ fa me sɛ obi apie fun kuku na no na okro tuo na fe otwenani na okoto no se na ko tupa madam we donyame compassion na etu obe tupa na bosi foto ni bi dabi ayi bia ayi abafutu ya moya ayi enu bi ni kura no enti wa na mso baby am tin bezo obo hu na di na mitu banche no tuhwe sa afi obasa na baby maboye no no wode na apempempem roba na sisi wono afi no sa kotokoto ase wo sa hwehwe wo pemi na kodi no wo pemi ayimi na ho a itan odi fi wo basa wo du abisu du aben se o tu na ni hu se mi na mituwi afi o hwem sa afi tunko o hwem sa o no so dukam no se na kodi no wo di tu pemi wo ma enti ho na mi fon no je mutum sei ti ba kida mi tu na ho na mi akọ na me yi ko me yi fon ti mi fon mi fa mi bi na me ba pani na me sa shimbutum tu anti ni bi na me chichire na me so ai ti me ba kwam na me fere no skobra ma fe me bi no alai no se da na wo na me kofie ma fere fu mo o se ni kofie na me sa dai o se kofie nta dai o se da bi ma su no no so me bi di tu ba fu mo bukun iti kofie na me se e ko man ya asem na si ebi akete bi di tu ba fu mo a sa ena ho a ikofi mtu kofi na bomi yama ne sa sama ko tumi fu ho ani ena frɛ me so minya so ku no papa hwɛ me ade no so woni kakra na mfrɛ mbo na mane na na asama ko tumi fu no sɛ ko ntum ene ka ho a wodi tu na ban prensa ene ka ho prensa nti ifu na ko fu ma onko anko hwɛ yi na msana na mate nti furu esine madam me sisi me body nyina ebiriku me twa body papa wo fre to aso kuro busa
me kwadifo saa wo twa bode papa me se tu akekadu papa e se mo akadu do metu se ta mu tata nti se metim ko fum oh me se akadu nya kemura metim ko fum kutu ko se me bodo ba so me bodo so bra na ebre se mi yiri mi metim ko fum nti asma e da ho no so ma na so tin na na moy me se de se de wa se fire so wa ka bibi kire na na se wada na se hine se bebru oye eja oye batan kesiye pa na to ase nye kura de me chesa oye batan kesiye pa ti si bibi kire no na to ase nye madam me se si bibi kire no de me si a chen se onu a ne yankunu mi si bibi kire no madam fo pa na so ase na kusi wada uma wa yonku goku da ku ena obayi adwuma we pa ne wo si bibi kire no nana wada uma bua me na gbo me ye no nana wada uma mo de mu tua meka na mo foma sase nana nhwe nyo no na ekotu no twia wo nana mo hwe na mo de mu tua meka mo foma sase me nyase bia meka nana obanyini enfa ko man kasa wate madam yo tie o kimo fun pa I say na to asa hine wo ye bad time